yeah bia wo mo ko bonu 12 Francisca ni anka na mfon wo de ko apos for de yehwia yehwia sa bre nipa nan wo mo akiro ye de ni be kire mo achem dan eyekro dadamu St Andrews Anglican Basic School B ebusafo make aside de akrafo ranfa won maboa yafo ene school den wakopa so e de munchens dan wadwan ensam kakra ni afro bi aka ho bete Yaw Asante Beba Dabi so otek 102.9 so ene wo mo hoden yentumi enkwa pamo a wo bra ye betumi akwati wo mama ye wo mo da daja abribia wo ke ho erutuna sapia na de ma wo mo vitamin ke ene wi kanfo de ma wo se anonom de pa no bebo ma hoden e ma pa ba ni paduadum na Kenya wo se kwajan na ne de wo ye bia no tumi anya nkwe kama pa de ayo vitamin ke no ya pa de achele no wo bom na wo kro no atiesi mu no emfrinsia ba duonu nie ya vitamin bebo ase wo Manchester maka na mu wo mo no bie de o bia se pia o ebjonfo ye wo so ameriki e wo ho ene ka fe bia edim onu mo na ho to se fam afi ye wo vitamin choku adon so wo ho banana wa no so di mo akotre ne abofuko no bi e na wo mo achichie nde di mu so abro no ade adwa ti udi no mo say yes adidi kama ewe ya pe bi no strawberry de no so wo ho kama nwan nu abro ya chinchire e de agumwo de ebjonfo so de so ka kire kasom omega 369 de kan ho no de eze mapom din pa bewe toto anu de bia supermarket ene mo ahoro ro awunimu bia ga okro wo mfikire ho uwura na busa fata mrekia obenya bi ade amo anom perfect with books and woman papa ni na ye kan fo de amamu se wonya bi ma abofra na ebabua pa ama na de so anwo nsam no agina ye ama wo no so daache wa banwoma no kwasanse ji yesen na kato obo ase hwaje atum se eye ebabua wo mo brofo no ye kruche de be ma fa standard eno ti abofra bi fa perfect with books a wo twa ne perfect ankasa na wo mo English language award people history of Ghana RME computing creative arts science na basic one kosi JHS ebi wo enu ti class wo ba no ejina ne yese wo kope wo de to wani ma wo behwe yi ni nyina bi e de amount afemo photo to fi wa de numeracy language and literacy OWAP creative art phonics computing coloring and writing any preschool books ahodo ne nyina da perfect for de no ane ya jatuma eye papa JHS for books ahodo on pass question books e bo wo mo ma BC so had wo mo timi twa ne yie no perfect for de ne ya jatuma nti ya kan for de ma why sabomodia se emfa no bebia wo no obepa bi ede ama bofo no wasase akenkan ebeboa no won mo abenfo gudam wo ho a won ye wo sate anase okruche nwoma no won ye nkasa sate mo exams terminal exams ana fe midterm exams kuma se ro che kwan waputu oja obenses won kan so dan so my first stop afe bowra mu omemu bebia ye ton nwoma papa no udu ho abisa perfect series books on sabetimi akabi ahoma didi dwuma ne 0243 29938 and a 0540-755-465. Ebjonfo de sema mienu na hwe yaje bre of atwi bo sia konde samufo da na apia ka ho bi sanso na kwame gye ni boaten kokoto papilo kan no ba ka ho eja sam ka ho bi saken so ka ho bi abanyame wo nyina na agye bre ya ende ka seboi de we bekin kan dia ba bo asomfo no de asoraba ohene kwabna boaten awie ibene enoba afia abuajewa ensam no twebu ani Asem Beba Dabi Adisi asem no bo ye bebo ndonkomi ade achi na mpanisi anti asem fofora ye chiwade enti we no ye nhada na yakoye sa asem no nsidi amfamra na ebom obi na ayo na yatabredi aba na wo se ka ene na so hunu ye edi wakotren ebi ezwafo ye bo hwam na yakoni odubia sa santimantam hagia na asem yasie ene obi atot agi obi atot obi atot na ni nyina no ye ababa ba ko ye mfrinchia don eduasa nan we mu ofase kura small ge na chese ye frɛ no Helena Odro yi ene yenka bi nhim ene se akoda a wono so mobon se onye mfrinchia benum wonde se kuma kura na akoda yi wakyere no de na sie sabra ya ye kase de se saposifo wo mo de banka bato no sa ya da bampro no wokɔ akoda mu party boten na wo branch mu roba ye aposifo chi mu se ababa wa Helena Odro yi wo bre pe na kira kwan no ya hwehwɛ no wansa ono ehu sa akoda no wo no ho na hin no de akoda no afa ya hwehwɛ ahwehwɛ guso hwehwɛ na ye ho no bi asutire se tiobodom ye wo abrapo ye ya techime tiobodom ena ches wakɔ akɔte ya woni akoda no wo mu di wo mu kwe obinim de ode akoda no kwakɔhɔ ti aposifo nso kwekwe saa asese beburu akurase kraman ena ohwehwia ba bia
wokusie no hye bia obepe na kira kwan no akwa akwachi nti ampa aposifo mo mo piafo wo mo ne nam so a hele na oduro sabire de wo mo akire no nyama no bofo Kwame Stephen wono na asem no di akire a obra breso ye woto ye ho enkra yonkotie Kwame Stephen amane bo a wode ebra yen no do bia se hoye Adansi South State Yaw Asante Mantem abaya bia wanya emfie nu Oko School of Future Assurance Academy private school bia woni do bia se o KG1 kwada no kampanti eni twi kasa akwara na yira ta kwada ya na nyankopon adom ananu fie de ye 10th May ye akwada na wa yira woni do bia se no omo akohunu ewo tuabodom ewo bono teti my side wo tuabodom akwada na yira ewo ni do bia se tuabodom no makwa kohunu akwada ni ko wa mefie pim entina kwa ni bresempa ma mi bi efiri tuabodom kromo nanso ni odubiasi ana otie na adwuma edin a yefre no yefre maame no ye Helena Odro na dodo na ata fe ne se ya ohene wa maame free tuabodom se America no but ni odubiasi odin adwuma maame wanya 34 years na sabi onwoi enti otu bata no oba no na okuta akwada ya ye ka na asemi ana ba ka busu afo o baby okwa ni de awadi akwa na adom ama okwa watimi akwawo akwada ni na tuabodom fo ne jese de na ya ohene wa esi bu akwada no esi tietian ne ade de fa no ekoye o ma dwum bebre so maami ni papa no ntina akwada mfie num se no de ye no no da bia wa ba akwada nsakura enam so ama adumfo bi post po asutire ana post po nka ite on the 2nd March 2025 mo te pa je akwada bia ida eni o mbari shakwa na ti kwan enti o mefa akwada ne papa eni apost po ni odubiase anom lu ko tuabodom akwada ni hunu ni papa no dimirika ko bam ne papa na che akwada na o yira oni odubiase o ko bi mo tuabodom de won wakaka ni se akwada at the time o yira ye no na ya bono emi kama isi ya ba kwa ni sakura eni editino o mutie da bia ye ba ni ba okwa ntua ho wo mutie akwada no ye kokko de enso maame no ebriti agwa chese se de taka se wo use agwa makwan wa kokko na utima posifo asimami de no abepie ewo obo asise kit court sa maame Helena Odro woni akwada na wo na enam echini pa akwada no de na ono anso no ni bebi odi akwada na kwahye endi ano de anna court amana nkasa de but court yen se asem na kwaye no yemfa ne nko abai kukum remand na nyame ya aduma 21st of this month court na shasi edi asem no maame de onya nkasa yi se court no shasi to budi asem na ani be udi umpa anti ani jam akwada na on the 2nd March menoka wa to wayira odi odubiase no okopie mo tuabodom asisi am no kase de ye de akwada no abre na awofo yabeda yenua Kwame Stephen ase de na man bo ye hwe wode ebre ye tuabodom eden se mi nyina no efira ya wode eba ye chese ne odubiase na asem ni si ye de tie ni na chese ebra po ye tuabodom wan eda kwakosie nti eda Kwame ase hwe yi Sofia ni chemu awagalamse ene eho ensem Mika said the Ghana Police Service wa track 14th abamonten ene wo boma ne chese wo gusu agalamse no wo ye bia aboase ne be ya yensuo ne yenkwa ye ho nsam no bibia betumi agina yie na no wabu nkontade abeto dwa se sabre de ene wachire enipa ba se ahanu ene wotwe 208 asabre wo susu se galamse ene wo di wo memu panya samketo akura wo de no to nchan a excavators makoma kwa di okronkron 99 excavators na sabre Ghana Police Service eba mane se efri eye match bosumi no besi epo bosumi nim no aproba wo boy ye di kutia galamse no sei ana akwa wie no obu nkunta bi echem se ene mantam ahodo de wani chem asabre de won setumi aka excavators makoma adi okronkron emu enipa ahanu ene enwotwe no sei ena esikoye wo cheso de wani chem ewo atoye emantam a ene wo di bi pa na police command wo ho ana ebo manese sabre wachi enipa no makoma edunkron
ana eye excavators miensa pump action guns miensa ana eho enkro ne ba kyese nya asem keto akora udu ani kyem ewo atifido atoye mantemu a ewo so posi ana wo ba mane yi wo kyemu se enipa eye enso wo se wo ye ganafo ana wo mu edi gala ewo mpatam nya asem keto a ene emu echamfan edu baako emu moto a wo mu didi dwuma ene eho niema hodo ebo magala ne die no timi kwankan ma wo mu nyina da no sabe aposifo ensa atumi aka na do ni chem ewo east south mentamu a aposifo ekyerese sabe wachi eye nipa aduonu ene wo susu se glamse wo dini dikadika nya gwakura na bakokora de wo kyemu a wo firi Burkina Faso na sabe wo be piem ewo oman Ghana wono so edi galai ebi excavators makomako enum ana sabe won saka ewo mantam no emu afa etuo ibi makomako miensa ana pom asegani eno baako ana enieme bi ekeka ho ani nyina da apostle chase ababedi won akache wo de no to nche do ni kyemu ewo atoye mantam a apostle kyemu asabre de wachi nipa no makomako aduowatwe enum 85 suspects awo kyemu a eye Ghana fo eye aduosunsia ana China fo eye enkron na excavators makomako edu baako ene nieme bi ana sabe won saka wo eboa am wo hwehwemu mapa no atimi akoso ebi odo wani kyem ewo epoye atifido mantemu a apostle oba manete sabe de nipa bonfo wo sepom a wo tu gala no wa timi abomomodin a atimu edunum 15 a otise baako aye China ni na afei excavators makomako enan ana won satumi aka won mo bi o friend say eye control board no eno so won match bi afei monitors no won match makomako enan peso bako eka ho ene ho nkro ne banya asem keto akora eno nam sima sabe apostle oba mane ekyerem asagana fo nyina abo sagana fo ko akomato yam sa sabe de watawa hwe so wo ye bia aboa se ne be ya galam se anei ato sete wo memu manfo se yensuo ne yenkwaye no wo betimi aboa aba ho ban wonam sa kwan we so ebo Ghana fo nyina kokko ene woni asabe wabo ntrimpo so ba piem wo memu no wodi gala no se wontu wo ho fo pa sanse satne aposifo eni abre no wonia ye beso mu se wodi gala no enya dia wo ho betimi asan de biara da wato so abamone de abetu jese sabe enipa aha enu ene enwatwe 208 asabe aposifo ensa so mu no wodo won nam na kwasa wo hwe se emla no ene wo mu ebedi ofoso April bosome ne da na toso adwenu nwotwe ya fiye mu na babetu twase framante mu nso akronfomfo no bi akwamuka no wo mu aka omo ho ewo framante mu demonstrament nchen hodo am gakura kope ye no e bia ye wo ho mobile money vendor ba ko ho wo mu akobontuo sika akre wo ho otilo ya no so wo mu ade ekro enu ntia posifo kire se won mo ebema ni bre pa kwajanso amomani kotu awusi asemu ahwe kire hunu nipa bonfo a ne ho bebon mu ewo eyesa akumu anaso wu a ya no asie mu na sabra meka se no Ghana Police Service no de krata tintintin de ababeto montin so a wo kire mu se wo kire nipa 9 ebi ewo sa wuo no a ekoso wo eya flawo framante mom krupon no emu no na wo kire se me posomene de toso du mienu na wo mu hwehwa ya se cheno krama de no ekọ ewurabu no saa na wo mu hwehwa ya intelligence led operation CB na chese wo mu yiri mu se yemfa ni akrokra tie ne pon wo bra ne wo mu de tudwa kire se wo mu akire nipa no enan na posifo ehwese yenwuma no yemfa ni akrokra ronti intelligence department ka ho bi police security ka ho chese wo mu ni akro na fin so aboabofo a wo mu ho no sa wo neighborhood watch for no wo mu so ka ho bi a wo mu aboa ma ehwebia no wo mtumi hwe mu a wo mu akire safo enan na wo chese donko ebremu aframante mu potem ho no a na posifo jasutire bi obi se kofo yi se ne esi ye hu kofo bi wa ha no ye bedwere se anase adwere mu ne hunu se wo mu impa bonfo a wawu ekoso anase mu mufo ebo mu turom ka hwampa aposifo wo mu ante anasore penhwa mu a wo mu tutu ana mu a sabre ka se nipa nan a yesusu se wo mu bo mu ewo abrante ba kon Christopher ahodo saa na ye frɛ no na posifo edidin no aba nipa nan no mo kyerɛ se Michael ye so wo mo no
wɔnya mfirinhyia no aduasa 34 years ɛna wɔnya kɔɔto ɛyɛ agobi wɔno nso anya mfirinhyia no aduanan mmiɛnsa 43 ɛna wɔnya afei azuaba ɛyɛ aplage wɔno nso wɔnya mfirinhyia no aduonum nsia de otwa to ɛyɛ osolube to ɛyɛ ɔno deɛ osolube to no a ne yɛde frɛ no wɔnya mfirinhyia no aduonum 22 years a wɔyɛ Najediani ɛyɛ alatani nti na din Ghana ni atumi mmɔ no sɛi ɛsɔmfo ti sabre da posifoɔ de atodwa kyerɛ sɛ wɔn akakye mu na wɔn de abankaba aso wɔn nsa kye wɔn paayere wɔn pampese witwa sɛ de mbrado sɛ tie bia no wɔn de begu afam ti wɔn aka yɛ sɛ tie no an nam na yɛfunu sɛ di papɔnfo bi nam ɔnten so ne yɛfunu sɛ akwa we bɔne wɔn ho de a aposifoɔ akakye sɛ tie bia ni wɔn asotire na enwie mu di pa yɛmo hwefie ne nkyɛmu ai ɛwɔ akyem dankro dadamu na also man before ba HFC School of Francis St Andrew Anglican Basic School B make us say their for run for ba school nim wanya bibia amfo school no chance dan abusuafo wakwa pa school no so ade mu chance dan ene wode atopia fadan asabei akwakwa ya wansempa de ma de hye wa akyem dan na ni patamu eno nam so motel kase aduadua ni assembly member won patamu akasa ano ade to jase nyame anim nie jase de asini kura na agene nsambo sakrofo bo ba ye wanya bibia amfa se watimi apatwede afro school dan yi so na emu chance dan watimi eto de kwade jase wono kura ya assembly member no wadwene ho tiase babia enye ye na wochemu se akrofo wo madu wo mawupa sanse nansemu subrani bi to ho mekọ wiase school no machemu A and B na no ene mframa jampadrudu be pa dan no so ma sam na koya asampa ene wo mo de wo mo ni tumu boa ya na ne aban ne ba mu a obeye bi ade boa ye eti aban ne boa so sana ye se bi na pratete no afi wo mo ye innovation kakra wo ho ante so mo se wo mo ko manima wo mo da kwasore ya bi na wo mani da so no akrofa ba betu chance dan no ade kwa wo chem se si ade emu aye yade ma wo mo ama desua wonsam no akwa atwe pa nto basre aban ne won ne wonsa wo mu se prepre ya wo mna man no meye bi emfa emmoa wa do no te kase ebon komo no sei ana de trudwa church dan sabi egu school so a dan so ankwala ekomu no nipa da sani atimi atutu school dan so chance na yehu emeko a otimi didi is adwuma no se school no de yenyi so chance dan nkuya bu na so yeyi mante bi abaya omosesa nade ne aye no nade agugu abonten no mu bi na ense omoche di sa anyamransam chesa ense how bi bia obi obo hu ade ni bia ha no kakra efise school ye be dia ase ade bia no fanse le efe na ICT no ma no bia dia edun koso de man ye mai ni na bi school mu na se be dan kakra nkola bi tram so teacher for be no etime sa de in fact abacha no odi yaw ayi timi property a omitimi bi sa nyamransam enoma etisa no o wadan de na ye dan fan se median show kra to ya etu edan A ne so no ahona na de nkola ni nyina ba ya na teacher for no ni omo wo mu a bia bi wo ma ese fata man nkola ni timi so ade o omo wie na nkunya ase bi omo teso aye metal chairs ni bi no eno nso akonfo be bodan no asesa ndade ya na ne di kan omo to aso mienu burger proof asesa dan no ho etutu burger proof no na afere ewie nyina echi no mututu za no mani na wie yi nkola ko foforo no zimu aye se be penkunya foforo be isi wo no na afere matesi chance dan no so a makutu chance dan no mese Ghana vo nyina mese nipa obi otu nka bia asisi ase omo madum me omo ya dom for madum me na mentimi se company bi kra na be so mu no otimi dia yes ada na ma ye manuma assembly member owo asini ye abatu mpasua so ewo Brem Central Mensi Kroponim papa Yaw amwa Azonfo yankwa ni ko wie kasepɔ no Kanesi District Court wa kwa setena court one no asem wodi atodwa no ya brantie ba ko a wodi ka ne hyen ya wotwie ade apem obi amasa bre nipa no atronse do do kyese sikajantam a wodi ato ni tri so 70,000 Ghana cedis kano 700 million na wodi ato do so se wokum obi a onam kwankyen ne pau prakopɛ no nipa no ne wanka gi na woto anse do wo bra drobani ya yefrɛ no sɛ jontachi wodna ko sɛ mutudwa no na court kyese da bi we hu behia sɛ be piapia so sɛ dam yaba ne dia kwoto aban lawyer pena atoni gino ne pronso no watumi atufo na sabre no wo mo de kwadu a mo de ayantam no bi ene se wan hweso no wantumi antwika no se de senfatais we ni nani keles chese wantumi anhwe de wo so yo na fin so kra no wantumi ahunu se wo se metro me boase kakra ni nyina ya de ho kwadu de ayantam no kwatu kire mu se nyame ato mu an June ne de to so adunu enumu abusanfo
na wobun kompo nsambra kotu epium se de send fata na obra kodbo no koso police chief inspector achana piwa papa wo adwuma pa akupi kaneshi kotu hono de biara do de asem nam na papa na chese mebusum de tosudu obra no so ne fa bo nwumre no anu rata chi jon yi bo de shen na moa kia soranto bi no otwi ya number no eye GR 2926-21 GR 2926-21 Edward Mirikaba posifo akachi o semina mini o Mirika dwam obi a sabi wato na no nse do na wom chese bebia na ka no ednam no doko wonani akire malam Dr. Kebuzia ne kwantempo no so ho no a Edward bo nipa yama wato nse do na nipa no wo su se wanya mfrinchia na dunum 50 years na eye nipa ibonya chese akwa hadro doko water works enche ho no a na wude itumi ekoso na wobra wo mu ye wonso mu a yedi nipa ka bono yi ekopie mu kulibu aya sabia adoko fo wo mu ye dombe tumi bia yoya senko mbeje nkwano de agina ono nso so ene entumi antentam ama wo mu asabre da yowu kase pa etumi ede aba ebjafo wo mu de nakura ewo mukurabia ye wo kulibu aya sabia ho se de ewura tachi de koto ede ho amane boni sunsanso na osi ano anase wo hwese pomasibre betumi aba ade amano Awie adesema mayenya wesu na ensem nyina da yemfansi samufo ayofa John entwibosi akolabo na bade eche na napi akokoto omunyina ye bibu ama ensem yetimi ede besomi awie die ne anu ye mienu na ensem ye de besom ye midin enoba afia aboaje wa mene Asunaba ohene kwabna boatin yesowe ama Krobea nana yawo de Asem Beba Dabi dwumadi ne de atwa akra tena si de na chese nkai ni nyina wakra yaka yo dia they say there wo mo nhwe na wo mo ntete enuoma so wo mo nhwe ntete wo mo say kakra o federation for no akasa kenye tia federation Dabi wo mo nhwe ntete wo mo nyame ya atomo a wo behwe no wawe na wo mo nhwe ntete sabri amanfo aboka dollars no dada no mo de fa no ma begu warehouses ni ade wo mo nhwe o de me nhwe ni say for example say dollar no ene ekosoro ene omode sene me fanse bia na dollar no eye 50 cedi ene omode kofa neoma ena nka dollar na kwa koduru 150 cedi a akọ nanimu a enko ombetum ana ase enko ombeka se dada na ye de kofa ye dinti ye nton ne sene ye ton no na entumu ne de ya na swift action eno de Dabi sene ye swift no sanso ne se nteso eye swift yeah because they say enioma kan yan hu sei pa no bua nipa wo yen dada se hwe ya ye kasa yeniska no eto de bia enye impontade a ye be hye o eye die bedie ba die bedie no sei no ne boa ye den for instance emonom ni se Ghana ye di mo pa what you say enti wo mo nhwe consumables no consumables no no omuma emu hwihwan bo no akra dwade no de strategy wan hwe ya betumi aboka dollar ne mra fo mo anyo wadwen se wo tete so no wan hwe a enko wi akiri at the end of the day na kaba abafi enti sire ne be sire se wo mo nye de yeso ho beto yen kakra ne mum ye ntumi nhye wo mo se dwadefo yi dollar no akofo mu nti prempren ya monte so famaye em se eyen kakra so enye prekope minu anya prekope kakra se de petrol de ko ba fom kakra ba se mates krasi esi fiada be san hwan so bio and ba se ya adroba fo nso ese so o munso ye si wo mo so ye tum wa no mo so person mo tum no ai mo amuti kasifo ene ade enuane no ebi nso fole wo sa da fo ne nso we yo entirely ebi se petrol no enu no hwan ya na ehwan ya mo nso mo ntete ka se kan so mo sunsanso no mfa so mo nso mo ntete ka se kan eti se ko ba se droba foi bia ya na mo president na sentem no mo buafu se wo mo ba betoto mo sentiade mu no se na petrol bu okosoro eti asu hwan ya aso unions no yesre mo ada monke kam ho na mo nte so mai se di ade na ehwan ye mompa ye nso se ni hwan ya ehwan ebeka ho na enye te se ni ehwan na bi e se ekosoro na ekosa speed na eni anke ye wura so masi so te kakra na echina bi bo mo na se fitu te se erupre no ye mompa ye se ebetna ho
na aboa ye ne aye yetime mo mabaso eba say ya omo e wa kwantuo mu na hye wo mo ah say na me hwe TikTok akoma ko say mama menu mo say to ba ma ba menu me ho say me to ba ma na de enti na ba ye say ma CD no enya hoden sa da bi enti ase say dollar dwana manfo bebre no a majority no adi honi dwana kese na say amanfo e wo dollar wo say hwe sɛ wowɔ dɔla wɔ ho sɛne adeɛ ne kɔ na na metie papa bi analysis ɔyɛ business takum paa ɛne ɔkyerɛ sɛ wowɔ dɔla na woanyɛ wadwen sɛ wobɛsesa wobɛtɔ akɔ so ama adeɛ no gu nkyɛn wohwɛ animu a woahwɛ abɛtu ani na duru 9 cedi na duru 9 cedi enti munye mu na de ne mrafo na ye ntima amufuo no ye so ye hontoye na ye ho atoye yabre wala said they say DNA mabomia fa keys e wo fa cars so okoche dollar wantumi anche dollar yabre enokre sa dollarization ne dia be haye yo and dia try mene twa ye konkra yabre bibia dollar yenso yetia bibi mam sidi ne ye Ghana for ye die sidi enso bibia dollar ya pre too much bibia dollar ya na same jamfi ko che dollar akofa se hwe sa de we e be serve some institutions right unim say my yemfa kumase hakra for instance ye wo hotels bia eje dollars yes kumase heya ye wo schools bia eje dollars enti se see na e drop say no e be serve word mo so right masa mama yendi dwa wo ye ne aye sidi ni mu na ma sidi ni nya hoden now the da bia person da bia wo fi mi pa no akora emu fa kase pa agina sa ye transact business ye dollars na ye enu na high no ye parliament ho no so wo mo ko no wo ye budget na wo mo nyai dollars na ye ono mo bo no mo bo sidi na nhye nkwala no nso nkurai say ye sidi ne edie what a Ghana mama na e mampani na obodo na Trump sika se me de budget yenye ne sa akura don ko nyame fa ne sei wonu we nyina no ompene yehowa hu ye mobo yada se arafo kase ye bobema no na ye course no aha ye 102.9 aha eye otek Asem Beba Dabi dwumadie no na wasugusu a utie na wiei ohweye na enche mitwa me honam aba se me ba pe awuraba no a okokọ wie a akwada ewa adubiase de ne kọ obono mamu abosumi bi ansa na yehu akira akọkyere no me show se awura ne video bra akwada ni beduru ye na wo hunu na busua enigi a wodi kotu bare na busua no ni nyina na awie enche me show na me de akyerewo me twa me ho abasese ya apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje dwen kra to yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6.
6 English every basic 1 ekosi junior high school ne ba ne combine so a owo ni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what boa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG edweden kra so ya. Odofo, mama mi se wasem o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe Ose Kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa Yaw. Adani mugurura, ayeye ne na senkam. Dise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na oyede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wodi ama me wodi asɛm yɛ wo so wodi asene ya me tinya tia to obra ne ho hwidi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyensɛ ye kan say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyinkire ye duma ni tumpon no mo tumpa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nya sa no mo tie wo mu ka se duma no mo ye ni e mra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra
wɔde obiara bɛkɔ na wɔde baba bɛtena seɛ a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔ ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem berɛ a wobɛpie wɔ nimonyam mu adom no nti amen. Amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame hyira wo, nyame ntu wo nkwam. Ene dwumadi a wudi, sɛde wosi Yaw Asante Ghana man. Krobea, nyame hyira wo, nyame ma wo nyini nkyɛ. Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ, nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea, mera ho. Na nyame yi wo ma yɛ sɛ, nyame yi wo ma yɛ sɛ pepoe. Program yɛ FM. Ɛfa abrante die. Hwɛ papa no namba bi a watimi ayi saa 30 million di ama no. Mibusa sɛ hwan na betimi ayɛ saa? Hwan na betimi ayɛ bibi ati sɛ? Ne nyinaa ekura bia wai wo. O papa a wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a wo yɛ no. Ɛno na atɔ obi akoma so ama wo yi bi ati sɛ. Kande hwan? Me a me no kasa me nibio, me wura ho. Masu awie matini so awie na me no wo kasa. Nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyira wo. Nyame hyira wo nyame ntu wo nkwam. Enja yɛ da. Papa yɛ de wo yɛ na da wobɛkasa wabrɛ no. Wanhwɛ asada no na wawie bɛpa. Nse faso bi ama nti me srɛ wo. Enkasa ma brɛda kɔso yɛ nyame bɛhyira wo. Metie obi biara wɔ studium hɔ. Nyame hyira wo ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso. Bye bye. Aja nyame hyira wo. Amen. Me da body as ona boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛma fa anyama wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yes ya da ase enti wahu sɛ ɛmɛma ba wo yere ɔmo ba no hɔ ɔfa mpena a wahu bi mahu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donyame ne me salami ye ne me maami a wada fam utie nkanya abotre na menya na medwene nsam bebre ho nka me konipa awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto dwane abra be ma no e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia asi ho no no e na ode ntoma sesa fam ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi e na be ma na amenangi ne ho adwale ne ho dem ho e pepa ne ho e de bounce up and o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra me ko duru nkra no abonte me ko duru yana na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant naked do ye day ena me nya bo tre gina ho no na me ntia se me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o mu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia naked o srenku ama tres me so ne ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkanso ne petina nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma esi na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gina ho na me bisa na kwese o be ka jem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de o ba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no no be ye dwuma ana a se oba be gale na me se ho be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena wugina managi pan num unim do kamen nya ne hwe hama na ofae no nipa na opata esi jaje ba kunya we nya ogina mfimfini nipa na ye so otwe ho na no osete ade mi anso obeto de ne de damagimani o minim do timi ye obeso se me life o wi ase krampo chese be oba bi ampemi o se me krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa me dia e na obeda magime obedi medam
Sam no person yemi. So pomeni ba. Minim do otimi ye. Nti woyes anwa went man to nam hu say ko to abome be fo Asante ma demeji me sisi ana me ye na me so ne nsa na me ji hama nti ne won person be jem nti me ye hama ne say jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on say me ye ne say jem na fa ne kotodwe mu ya ne say apagya na yi ne skirt nti na ne ha no awotri me kura me yam hye me say ama waya am wo plan waya am me plow because me plan say that say iron say me de hye no on de ntronko a ile